yɛde kaa no ɛmaa de odi kan gyinaeɛ ɛna ɔmo ka kyɛn sɛ ɔmfa nkɔ kwan so mmra saa kago kaa na ayɛ sɛ atekoita ba di nnua na ayɛ saa kago kaa de ɔmo de fa nam ne bayerɛ no wɔde kɔ kwan so bae a ɔkɔ lodu nneɛma de bae bada woba ɔmo a wɔde wura edwa mu a ɛyɛ mmaa adwa a ɔmo bɛhyia agye adeɛ tìmɛ wosɔ ɔde ba adwa no mu no mmaa no a ɛwɔ so ɔmo bɛbɔ agye so ɔmo sɛ fɛs sɛ nneɛma firi kwan so ba mmaa no tumirika bɛhyia kaa na ɔmo sɛ masom wei masom kɛntɛn wei masom sɛ mo hu saa yi no a enti ɔno de ba mmaa mo anye so saa na mehu sɛ mmaa no a wɔn bɛhyia yɛ kakra bi na kakra bi no koraa no adwadifo mmaa no ne nsɛ sɛ nka wɔn dresse wɔ amanyɔkuo no dressing ba mmaa no mbɛsom na wɔn adresse amanyɔkuo no dressing ɛna de bɛhyia no de no odi kan no kaa no ɛwɔ dwa mu hɔ owie no mmaa deɛ ɔne ne gyina yɛ a ɔno anya na fie twa mu no a na nka wɔso no odi nkunim ɔmo manfa ama no no tenten na no wɔ mu ɛna ɔno nso ɔmo ɔde ne kaa no ɛbae cargo car the same type the same size ɛna ɔno nso akɔfa saa nneɛma no ɔno nso ba no na ɔhyɛ simple dress ɛyɛ shirt a ɛnyɛ fɛ ɛsi jeans so simple bi ɛna ɔno nso ne mate to ɔno nso wura adwa no mu no ɛna mo sɛ mmaa no de dɔm boyi ɛna ɔmo bɛwura na ɔmo bɔ ne mmara ne ade dɔm ɛna ankyɛ na ɔmo wei si ma so wei ankyɛ na ɔmo ɔno nso ne nneɛma no nyinaa san mmaa no wɔ kyɛ bi a yɛde kube ahaban na ɛyɛ ɛso mu sɛ mmaa no wɔyi ne deɛ a na ɔde hu no ho na wɔyi de ntoma ehu ne nan sɛ deɛ mmaa no ntoma no fira wɔn a na ɔmo yɛ se no ɛdɔm na mo a mo di atɛm yɛwɔ camp bi mo di atɛm pa you should be careful o online mo di atɛm bibia mo di atɛm owura na wogyina ma NPP na ano no nkurɔfoɔ na di atɛm you should be careful. Abusia Prophet Kwate edi SMB atudwako edama NPP osonamo nyoko na wo kyerɛ sɛ ne ni so ade hunu mu ene ne nyame eda ne de kyerɛ ne bibia edi adanse sɛ NPP fo epese wo mu wini power ne dia ene na honorable kenako pekun Japan ene ne ni so ade hunu hu sɛ ma bi ene edom bi eboje ne so ase wo no ena NPP fo ede ne ba ombetimi ewini to me 2028 abaye beto ne sa de a na so nkofa candidate hufo bia ede ne ba de ne na wo mo akasa ene epo omunkugo no makwakodi enkugo no wei ene ede yesemo a Prophet Kwate ede to de bekwakotie enkomhye se ne wo hu no se ne osika ne nyina na ansa na na mekai wo se eye too much gh ene woni go so a wo hwe mesrew se wo first time nyam yasa so abatim so de amame eye akai se wo de be oni beka ho se ne be na upload ni to mpe wo ne first person ya wo se be de kan cafe too much multimedia college so na so masene amamde djumadi e ba besom wo omo de bosome mi ensa bi so ya hwehwe so so pe be akwa kosua de a me kan for too much multimedia college e de ama wo numbers no e go screen as a file na face ko mo penifo na ni omu ni komo nchemu wo bia wo mbesi media ma busia me nkote se ne Prophet Kwate e de ensam no to de ba ya be de atwem kom kwan kyiro no a wo se asofo oman bi a mo bekomo mu nima oman no yiedie ne na sumdwe kanen na oman ni di yie a musuma di yie enti yen ya yede ato ye ho so a bosome ne so ekoye intercessory e wo mountains e de ma omamu ni nyina no mo na obom pa ye fa oman no ho no erwadi tumi ma di yie because ye kwa ye boko hospitals ye boma adwadifo ye boma amanyofo ye boma asofo ye boma schoolfo ye boma in general enti se bibi ho na se daddy ne ye ka obi tumi ba na obedidi watem na ade ehu ba ko ye ewiase bi a efre no abefo nkrato ntentan so social media a very dangerous platform obi ho ba na obedi watem onhia oda ba ho video no kakra bia o hwe nwiempo obi so ho a o hwe wi a wonte ase so odi watem no ko tie from mountains ya di ye netiminya bia be 70 I for mine all angles individuals ebi ho ye star ntina wote na sem obi onye star nti wante it is all ba no obedi atem se na mo de mo kobom pa ya obi o ye din o din ko a na wadi atem a dangerous man wudi atem bia wo fa wo picture to profile fine but wo na wo tworo ye sunsuma sem no se de wa tworo no wa tworo nti de wa tworo nipa no betimi afa de aye wade ye hwe yie ye from mountains na di ye bi bai ye de tudwa wo mi usen kofo peke no across board na efa NPP amanyokuo ho na sa di yie no se wo ni aso a na wo ni adwemprepe a wo ntia se yie samo kaye abra ye intercession last night no e de intercession ama nation no e ba se ehun se omo pre
saa franka kurafo di bre wa NPP mu no empanyifo frey hase mpanyifo pa na nye omama nyoku no nkwa mpanyifo mehu mpanyifo ahodo a moka ho ena omo frey enipa 4 ena omo de cargo car akese no bi tete cargo car no na nye ayia enye atakureta no bi eye de dinua eye no moka ya tete cargo car no kese nnua de no cargo car ewa enye aerograss cargo car nkasa kese no a akoye ti se atakureta by dinua ena aye a omo de kofa enam no mo amahu no omo de fa nam etelu bi na mehu se ya frɛ na bra omo frɛ omo no muntie ne yie ebra omo frɛ omo ne de saa car no ehyehyɛ omo nsam ne painti car no ɛwɔ NPP colors enipa 4 de ogina ma omo a afi etwa mu wɔ abatoom ene de one de afi etwa mu no one ne prayer no mo ye contenders no omo top ena de no ye education minister ene krachi bi o ya brante o mumu a wabeka ho nipa 4 ne hu yi ewo revelation no entimi hu se ye de ka no ema de odi kan ginae because one odi kan ginae nti one no odi kan won de ka no ma no ena omo ka che se on fa nkokwan somra saa cargo car na ayesa tekweta by dinua na ayesa cargo car de omo de fanam ne bayere no enti me hu se wo de kokwan so bai a ko lodu niam de bai but wo ba wo ma wo de wura edwamu a eye emadwa a wo behia agi ade eye emadwa a wo behia agi niam a wo de aba ti me hu so de ba adwa no mu no ema no a wo so mbebo eje so omu se first se niam afiri kwan so ba ma no tumirika behia car no omu se masom we masom kenten we masom se mu hu sai no a enti ono de ba ema mo anye so saa na me hu se ma no a wo mu behia ye kakrab na kakrab no kura no adwadifo ma no ne nsese nka wo mu dress wo amanyoko no dressing ba ma no mbesom no ma dress amanyoko no dressing ene de behia no de no di kan no car no ewo dwam ho enti nipa nhye da nko ho muntie ni yie nipa nhye da nko ho ma na nhye da nko ho owie no ma de one ni gina ya ono anya na fie twa mu ono ananka wo so no odi nkuni mo man fa ama no tintin na no wom ena ono so omo na ode ne car no e bai cargo car the same type the same size ena ono so akofa saa niema no eniema a egu kentenkum enam ne ade egu kentenkum ono so ba no na o hye simple dress e shirt ya enye fe e si jeans so simple bi ena ono so ni mate ene usa saa car no ba yon krofo mu etete soro ene no mo ba to no so wu adwa no mu no ene mo se man de dom boyi ene be wura no mo bone mrane ni ade dom ene anche no mo we si maso we anche na no mo ono so ne niam ni nyina sai esai e man wo che bia ye de kuba haban na ye eso mu se man we yi ni dia na odi hu no ho na we di ntoma ehu ni na se de man no ntoma ni fra mu a na mu yese no edom na mu di hia sa nipa no owie ye no mu ma de on so toso no a no ye education minister on so de ne car no eba adwam on so enipa anhye da ammo anye no so saa ba ukohuhu fam agina ya obia oye huhu niam betima kobompa ye no obetima ka kire ewo se de oni obi gina na anu awa anya no ene saa owura no mu ba ko na ko se saa krofo no yi no wa muntie di ye we ba hu se nkrofo hye ne ye obi ponu mura no obi ba no obedi atem san bedi atem san bedi atem adi ye kire se de wunim na daadi a mimpo minim na daadi enye de wo pe na awurade be yi a kire wo saa bi na moye no bre bi atwa mu didi atem na ya no mo kasa aya mo nkom top hierarchy nko bisa se munim apostle na kwa ate ye mu bi yenye dede ye mu bi no yenye dede enti ya na ye mo se so sofo bi ye dede gbagbagbagbagba na kire se e bi awurade da bi I decrease for God to increase
ono no wama adoma chede na ode ma me no me mfa ntumi ho me mfa nya me wo down na me awurade fa me so ye biribi ma oman Ghana me meka opa bisa Ghana mpanyimfo ene black star bobo wi ankofo sere they don't know mo so obi aba bontia be dede me hu asofo bre ye interview and na say so obi kura so no selection ma black star sometimes top hierarchies ma forward bibia mo abra ye nkura no bibi because asori nyina ye nyina bi pomu ayidi ma omo why na sisa biribi sisa ahosuo bi enso menye dede enti se bi adi ye ba wo ye NDC wo ye NPP wo ye ken nipa Bawumia nipa adutwum nipa branchampo nipa na se di ye ba ti ase ansa no akasa atia just wake up don't just wake up and speak anyhow as you want mamento asumwie na mo amudi atem ye wo camp bi mudi atem pa you should be careful online mudi atem bibia mudi atem na mewie adi ye no e ba ya mo ante ase a mudi di atem no ma kire mo ase yie omoma owuru adutwum so de ne car no ba nipa amma ho kese saa ti said de na otoso mienu ne de no ane de no duru wa nipa boje nso esan e na oma abrante nso de ne de ba e ba no so nipa ammo anye no so saa owie ye no o kire me saa ne ma ne nyina awie ye no e na ode me kogina ensu a yaye fish pond adore ano e na de loaf of bread hihye obi ansam e na so obi amubu ne de no ngum enti na ye in order saa de onu gina ma omo last yi no omubu obubui unse ye wo fish pond adore no wo de ade egumu a mo no tumi bewe e be soso ne ntem na eho no ti be hu se de onu di kan di gumu no me gina ho mo no bo mu dua ba anye bebre saa omu wie no e no mo side ma tenten na one ne pre last 2023 no e no so bebubu ne pa obubu na nsuo ni nyina ho no nwini na adi ni nyina e na wura no ye education so bebubu ne de na abrante wo mu so because all ayi ni nyina 4 na hu omo ayi ni na tie owie na o ka kire me bisa oluman no se saa de no a wodi me akɔkye kire de ekoso a wodi me agina wo kire me no ase kire sen ɛna o sei de ma kire wo no kire se so moto aba ne wie a obia obewi ni woni pa nan no amede akire wo no abato na kire se na obia de ne beye. What does it mean? De kire ne se moto ma de odi kan no ko odwam ho no kwan mo fa so gye no no saa na mabato 2028 beye. Ena de otoso mienu se de dwomfo so boje no so no saa na moto mo no so mabato 2028 beye. Ena de no education no saa na abrante no nti de kire wo ne se after molestation no whoever mo de ne beba no obi a future ena awurade amma hu amaka kire mo no obi ba no abedi di atem nti saa na mo beto aba no 2023 no me ka kire mo se aba na mo beto no mahu se moto wie a first green na ewo de ogina ma mo ene tenten no a na o ye showdown no montam na moto wie a mehu se tenten no na onya na nim green light ya so ba de mo se mo de government machinery pushing no ono nya red light ya so na nim ti mo pa rebo osofo bia ntumi nane no na de awurade kani top hierarchies from top hierarchies if they don't know me head then na obi ba wa bedi di atem the other side in the atem ankwa amane kro ni atem ba side bi di atem no abeka kire me say owo no hu chen abo a ye friend frog wa no hu tuntum frog hu chen owo so owo di ntini ye ka say owo na no hu because sa 2023 no abeka kire mo no me sa ka kire mo say sa bato no owura no a me ka so obefiri mo no free mo no Alan e free mo no Alan commission nyina ama 2020 before the election. And I'm make sure date you be free mu nyina say 2023 no between August and October no we free eko we free party no esi pepe na said the awurade da na di no na esi na me ka kire mo say afa be ka nipa say no mo count dey ne be nipa 2 na ebe wi ase no ebe ye fugu to fugu hwane kai mo ebe ye fugu to fugu. This was 2021. Fugu to fugu means nordness mienu na be contest NDC NPP because me can say Alan a free movie because na Alan de yanko benya 56 the man party. This was 2021 no na ebeduru August October 2020 no a free party no esi pepepe
And I'm say afei owura bi a na nkonka ho na nadwene nye ne se obeba oba be ka ho na me bisa Awurade se obi a ne kasa nye se na oba mo kae a na Awurade se wo na wotiti nipa na mama na nkasa sanka nipa be da hunu na me na mebu aten mo kae a 2021 yo ampa na onu nye na dwen se obegina eduru 2023 yi no ose afei mo ahye na bufu obegina wo de di ye wa ha dan we mu di agro yen tu ye ho nye dede ntonton ne amanti enti mountains na ekoye na di ye na ba ya mo amudidi matem no. Be careful. Obichimi ka say stomach prophet. Stomach. Se wo be ka stomach prophet na wo ma misikada na me magi usika. E na wo so obi aba ho be ya zan na obehu so we wo ya zan sofo. Ne magi sikada ne ekodi ma oman ni nyina bompa se Awurade ma asomdwe mra oman na wotimu bia. Wo wotimu bia e be ye ho adwuma. Edu ba bi Elisha say if I be man of God, to de wo awudidi atem. Se meni wo amekohu osofo bia. Ebia proverb ni revelation na nkwa mamia mekwa ko he previous videos asama begin atem ye kokko ye ntase su se Awurade di ma oman ni nyina oman ba bia di ma no obi odidwa obi o kwantuom obi o hospital obi o tikam ya ba cover wo adi ye ba bia hu ne kitwa bia ye video kitwa bia hu ye no wo abedi di atem say oh you have members, why don't you prophesy about your members? This is the only prophecy you saw. Were you there with us throughout the week? What the Brabio, Obia yo ye bia mama mo print mame. E true baby na ye Peter say, Yesu, di o maka say tell me free jam free so me hye won. Elisha true baby na making mockery obi timika say stomach prophet, funny prophet. Oni mi baby o. Ntu bon say sometimes no obi abetwere gu say hey be careful, do you know that man? Ye ntu ye no mu ha o ye woni ma bibira sofo breji ho samrane ba me gina ha na me kasa me kan hitasem ene bra nipa brede man panyimfo bi o mo ne wa akron sese ya wo be kasa obi age fans na ntimotu di na chi no woni ba bi efre mo abedi atem enti NPP fo mo camp no mienu na asore pa mienu na di ye ma 4 ba mienu na di ye de bae no 4 na di ye ne ye kire se mutu aba ne wi a se we ho na bekọ a mutu wi a se ne beye ena we nso ho na bekọ a mutu wi a se na oman ne beje no enti obi akago ka na odi wura adwam no e kire se de mutu aba no manipa kro no a oman ne beje no abebuo revelations me kasa abebuo na udidi atem ye wo side bi a ugina na anu no mo camp na mudidi atem pa mudi asofo atem mudi obi atem se wo kodi sofo bi atem ni problem ba me wa bedi matem bi no nipa no wo ba obetwro sebe obeyin so to wiye na ukọ ni DM no mu a ukọ hwe ni pictures e hu se obi candidate ne ba ko videos no promote ankwa ama ne nti je koma odi anka wuni atem bedi atem bi o wo de bedi atem bi o se wo na wo kire de Awurade ma obi hunu nkoka se Awurade ma di mummu ade no 1 Thessalonians chapter 5 verse 19 to 20 say munnum honhon konkon no jare na mummu adi sema nimtia Bible say di ye bi onipa bi abema no bebu hu aten wo ka se emu bi e kasa basabasa ye tim bipo mu dima mu nyina the whole Ghana wo ka se ye kasa basabasa politician bi mra me kan kire me se me ba no ho beji alupre beji ka na beji we na ye kan san kan kofo bi ko ebu mi kwase apa me buafuo nso me enye enu nti na wote wona udidi atem owura na ugira ma NPP na anu no nkofo na edi atem. You should be careful, you should be careful, because me would be ya me dia me ho kwan se me kasa fa ho da bia me kasa decrease for God to increase. Na udidi atem se na maba gina o se ye Awurade mmoa na so fo nyina nye fasting imamfo nye fasting fa mmoa na favor ento so ne ento aba ma ne tuma na nkofo we didi ni pa atem ya ye nyom bone kro mu didi atem na o ma betwa ho ahia de na o de be ye oman no oman so ya ahemfodia o oman nye politicians modia oman ya ahemfodia politician bia ni oman ena mudi atem adi ya me de ma musa 2023 no nya no na siye me se moto aba no a de omo beye no government machine di obi achi wono so okobo mo fama no na de ono yi ni dinachi no benya no onwini e ka kire me so onya mro percentage bi kura me kama mpanyfo bi kura ne nya asem office me ka kire mo se onya na me hu se de mo so odidi atem no na nim green light aso and the second green light na so na first green light near mo primaries, second green light no ye national general election, but the omo pushing no the first green light ya so ba second na so red. Sa yi we na me she joromi we bi white and na me kan mo pa mo search na kwa atia manfo YouTube
na kope 2023 revelation de ma NPP fo ne ye watch na kese wa na ha ye ma em sa Alan Crawford kora ba be som sa bre no bi na udidi atem nya de me ka kire mu na ne kosi ye na udidi atem sambedi atem sa wona wo kire awurade adi yi a wo ma nkom hye a wo ma bedi atem na wo ka se adi ye na awurade ma ye kora bi o ha ye pe wo mpenso wo hyew ena kire wo sofo papa a wo yo me ekwa ndisi ameka se ndisi ekwa NPP ameka se NPP ena wo ba individual asori ha nkom bebre ne ye hye bara asori bara wonim no nti eno no muntwa meto wo pa kwa YouTube ye revelation ye ma nyina ye ba asori ne ye da ban 12 October 2025 ye ba ne adi ye bebre na asisi ya wo anhunu nti so kwotena se ensori ma wo ye nima di ye di shom na stomach prophet wo de me frɛ wo se beka bio sa wa ben kura first no na edi nduro no obi kodi aduro a ye ka che se fa nkokwa ntokwa na mo hu akire wo na aduro no beboa wo ti sa wo de bi a wa ben wo beba bedidi atema wo de didi mo party no nkran bi wo me na me de wo ko radio so tete kofo breso nkran bi no omo ba ko bi omo adopto ni obi adopto na no mu nim se no fa ase odidi di atem na se busa no so ni mi akra kitikiti no odidi mpanfo atem wo party no enti sadi ye ne ye modea na we ye kokobonsem ema mu a musora mu didi atem no entebusia empenifo se wo chamia ni masem ka wosena na wasoma we MPP fo masoma asopa we eya na enchere asem tinti we ni prophet kwatin aka ede akoma MPP fo se wo betie se wo muntie da ne duru a ene ebe hu message so beja comment e wo comment section ho ede amame na afi we mi subscribers ni so all the social media handles so ko wa eye too much gh o subscribe no like no wa share na afofo so enye bi ahwe midin ede dark gold e be sen share